Na na ɔbɛtumi de bosome mmienu astadi bɛrima ahunu ne suban. Me me even koraa no mewaree no na me ne no kɔtenaeɛ no, sɛ ebia metenaa ne nkyɛn wɔ hɔ no, suban basabasa wanyɛ bi kɔsi sɛ yɛyi me firi hospital no a, but na ɔkɔda abɔnten, mewaree no na ɔkɔda abɔnten but ɛno na ɛnyɛ me problem. Na ɔkɔda abɔnten sɛ ɛm ɔkɔda abɔnten ne sɛn? Wɔkɔ adwuma na ɔba na. Ɔwɔ girl sometimes obi wɔ kɔ adwuma mu ebi wɔ sɛ ɔba fie na wabɛdwale na ɔbɛpaake ne car na ɔkɔ. Bɛrima no wɔ girl. Ɔkɔ ahomakye na waba me manka ho asɛm ankyerɛ no. Wa wonim sɛ ɔwɔ girl. Ah ma na ɛnyɛ wo girl hɔ a wakɔ adwuma aba na wobɛsa abɛdware a obi ayere ofi wokɔ he. Ɔba na wobisa no ɔsɛ ɔkɔ he. Mebisa no hwee mebisa no mambisa no da menim last time a mebisa no sɛ wokɔ daa he. Na wodɔ no nti sɛdeɛ ɔbɛyɛ biara na womfa ho. Deɛ mehwehwɛ ne sɛ adeɛ bɛkye na yɛ chop money da hɔ me okay me chop money. A mɛtumi ayɛ aduane na wobɛnya bi. Na ɔkɔ na ɔde yadeɛ brɛ wo ɛ? Mambisa no hwee ma. Ɛnyɛ yadeɛ yi bi na ebia ɔkɔeɛ a ɔde brɛ woɔ sɛ ka kyerɛ sɛ ɔyɛ yaafoɔ no? Medeɛ mambisa no hwee da.